Abrebia slampa. Ya bono say ye. Yo, Gana maye. Muni aba mama ka ni o. Mejina ha mo saje force ya de ya dwuma madu. Na na yini ketrema e de atomanu. Wasaje for de nipa ya de ya wosaye yie. Enhu se Gana mane bi asema na bia na mane. Wagina tum. Nti na na de ho ye nyinala. Wono so woni bibia se de ho abono no. Wode de ketrema atomanu se me fa na se de PS ye de edi kanam na wi asema ni nyinala. Da na de Sabre njira ha mo sadi force ya de mambadu wona ne ma me na kosi afi medwaben wode ne hono no na na kire nkonya be de Gana mane wi ase mane ho aye de oni ase bi aka aseda na de obre mo nti bire bi aso na de na aseda na obre ho se njira ha wasadi force ya de mambadu de na aseda pese nkoma twedi amponya nkopon kwa me ba se yi adom wono abodom yira ho ban ama na hyase ekosi na wieye ehunu fefe so wona na se na da twedi ampokwa amasi wi a woda Gana bana se na kufu adoda nkwa na do da wase o sempo wona wodom wa bane mu mpanimfo na woyi wa bade ekire Dr. Bawudumamia ma ni beja no Dr. Bawumia e dia na de babedu aka ne se woda wase wona wa bade ekirefo abeso beta wachi ma oba ye nyina da na da base wi a na da kwadivu amampanyini so ase se papa tutu na mo mfiri kwadivu amanim ade ba ye na de ase dan yira ma be wi a na le nani kosia ba ko o wone no no ane de wono ane de na tachi mahina na nko mfia me ho wasaje force ya de ya mambadu de ba ntwere boy ni bia ni wo ntu ade aseda so ema wo de waye na ni aso na da asase nyina so wiye no de oka ye ne se so hwe wi ase Gana abane mu mpanimfo enyumayefo polisifo bambo ahodo ahobo ya wasaje force ya de ya mambadu de ne tachere mo de atomanu mi me mfa na madu de anafo zamanfo so emfa aseda emfa mamo se mo abọ na chiridom ama de oye nyina la atima bamawie na da oda ho ase na da oda ase we nyina so bia owi a no miye yo woda doma hin kurofo emma ahowo yiri dia ohu bedoma mani no opisa no ho sane sa ni pa nyina kra he ne bedaye woni nse dom ekọ dom fie enti ahowo abebaye a benya ba bi daye nya nsuo no nya ba bi edidi ye nyina no nyina ye domafo ma na da oda ho ase se ho nyina ma se de ho nyina menti no na seda nkoma doma mani nyina abrochefo ahobaye wasaje force ya de mambadu de ohwe afidie duo na nwiem ede ho baye ne mpa bo ne se twedi ampo nyankopon yi ode na no be kam ho de be fam nkodura so wiem de na no aka ne se oda sa dom nyina ase a Gana be frɛ bibi se legend ya no ne hoye one ya duntuni panyini kwadantwi be ntwere bo so no wono so begina mu dom ahini kuro ebo man kra nketenkete ya ne be nini nyina be hu no na de oni sesa dom eta na chisa owura kwadantwi wasaje force ya de ya mambadu de one ne dom amane beda wase na da ase nyina wiye no ana on de do kan ne se enkabo mu no ohia sa do ya hoyi na bia kire ni wasra hu dom amane na nnwoma eye wono a ne de hye eye na nanya akon nkuransani ba ade abo na chiri dom ye ana humbo no se wabo no se dia ono so bodo ma amane adua na ma ewiase mu ni pa nyinala obo hu se sa ho so waboa no ama na henie yi emfi aduoni ode abawie osaje force ade ya no medu de men kan tire ho se ka tire for wa fidi kasi yeso ka tire wiase mane se minni se wiase dom sa oni se ni nyina fitwe dia mpo Nyankopon basa ni fie enti di o kan se woda ho ase na da na fofi dai ahwanja ne mu kwanto na jaja mu no ode aseda se ho sore ho ya nkratefo ene nwurabafo yi doma ahinkuro atelafo adepamfo ma emu mema etire yofo hairdressers said ya mekani sabe ya bibehu enti safo enyina no na da oda ho ase twedi ampo Nyankopon na ode da ho ase di o kan ne se ho sore duru hu nyuma mu a bra ho de won sabeka ho adwuma bia no na yo no wasaje force ya de adwumadu one ne maame ode no ho na akosi afimadwaben be ne be de aseda e de omamo ene na tena nkonya nyina de be kan se beda ho ase wasaje follow da ho ase sia ne kaja ni aseda nti di aka ne se hote oye ono ane de sia na nya akonyum ya na yo saje fo nyuma na nya akonkransa ni ba wode ma no na fahye mu no na do de sa nyum da bia ase nti oda ho ase
Na nanu de emu ane yeso. Nipa bonefo ana on pet bibia ye no twedi ampo Nyankopon de nyina ba bie yeti na na oda kwase wasaje force ade ya dimo bedu no oda ho ase Every bia sampa nti na na oda ho ase na fa hye mo ma na hu no soronko kwan so kora nti oda ho ase bebre ya bono seso